Mamunyina Juma Munyina kwa Baba Heritage Ghana so ewo United Television so enne edia be na nam kwa so a eba eyade a efe pa Ghana mamra efe ma ye danso no eno nne Heritage Ghana ye twa ne fefefa ye de ebremu obi antina se na onye ginnam na onhwe Heritage Ghana na yenkwa na wieye no na wasua bibi baako anamienu efa wa mamre ho ne enti a odanso se Ghana ni ba na paso hema Adwoa Yeboah Agyei ne abusua enenso mema mu nyina akwaba Heritage Ghana enne ye drasuko ewa Asante ena afe ye Akyem wo montem ayonkofa ene ensensem bebre fa wo mo ho no enne ye bekomu pa na de ebewura Asante eni Akyem abakosem yi ejina nano adwabo kase bia ekoso ewo chebi ya Asante hene eni ne himfo ni na brempomfo wo mo de do kobo odomu Emma chebi montene so ehuru se ya pra na abayi abakosem no enunti enenne Heritage Ghana yede mo wura sa abusua mienu yi eya Asante ena afi Akyem womo abakosem emu no na de atia ne se Asante ene Akyem ewo twaka kase se wo to obo ase akenkan ana watena ase atie abakosem a efo Asante ena afi Akyem ho a obeti ne mekan ase pa se womo mienu ewo twaka kase na mamenka ne se womo ye nuanom prekope endi adwen ananipa bi wo se jama Akyem ene Asante ewo akoratwe bi ana se bia menteme ho ase bi bibi saa wo mo ntem no me nimba bi a efre na se obi kasa asem ya na chese wo ya no onima bakosem efise se wuti abakosem no a eda ho pefe se ntawantawa ana se akoratwe bi a eni Asante eni Akyem entem Heritage Ghana ye wure mu bisa mpanifo no a omonso akeka bi akire mi mu yie